Nnuro nyinaa o masa yɛtumi tu yɛ tu aduro tumi tu kaa firi Kumasi bɛsi kɔ Volta atwa die kɔhyɛ dɛnkyɛm anum ɛme adeɛ baako a ma me no meyɛ last killer de sɛ killer no ɔmo ayɛ de maa me o movie ɔn ansa na wabɛyɛ star no obi dwa tire na ɔkɔyɛ ne nyinaa na ɔde abɛtwa sini na wo watumi abɛyɛ star o sɛ wode wo sika bɔ obi na onipa no abɛyɛ star na akyire no ɔnsan dɛn ɛmmu ɛti no movie no asɛe no deɛ ɛsɛe sɛ me mepɛ ɛme dɛ kakra ɛbɛsua nyansa. Ɛfa wo ne maame sɛ wa ho. Na ɔmo keka ba na ɛnyɛ nokorɛ na ɔmo ka but na the way a na me ne me pa akora no asɛm no na me si ne ne teɛ ne ne maame mu no teɛ no ba ɔyɛ ade bi na ba nkɔ na ɛwɔ ɛwɔ set bi so. So yɛwɔ set so deɛ na wonim sɛ ɛɛm Akuku Damfoɔ wɔ ha nti mato akye director Ɔdame ɔno na directe the new series a ɛsɛ ahete wɔ Ghana baabi a no ɛyɛ Tracy Boakye movie no police um, Instagram, Instagram police aha ɔno no ɛna gyina me nkyɛn no na mɛka kyerɛ sɛ wherever you are, wherever you find yourself bia no, sɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ fɛ na wonam a boys ne de se se director hu ɔse ɔma na ɛsɛ ɔde w'ani kyerɛ The Ribbon. The Ribbon sɛ bra na ɔma wo ho nyɛ fɛ, ɔbɛma wo wig a ne boɔ ɛda fam a wonti sika aboɔden ɛmfa ntɔ. Frɛ wɔn wɔ 0546 925622, 0546 965622 na ɛne wɔn nni nkitaho. Sɛ woyɛ wedding decoration na wopɛ sɛ hɔ yɛ fɛ na woafrɛ wɔn. Wɔn boɔ da fam but wɔbɛyɛ ama hɔ akye na wɔn boys bɛba mu sɛ yeah, ade no akukudamfoɔ na aba. Director, Champion. Mema wakɔ aba. Jabi. Mama Lee so ɛwɔ ha sei. Aye, Mama Lee, the only Mama Lee a The superstar. ɔka yɛn ho. Superstar Superstar. baako pɛ. Wate ase. Bronie. Mama Lee, ndɛ na ɛkɔ. Sɛ me body, me na meyɛ bodyguard ma. Saa bodyguard bɛ ɔno. Ɔba me nua bɛ. All right, director, dɛn na ɛkɔ? Aye. Biribi Charlie abɔkɔ bɔkɔ deɛ. bɔkɔ. Yɛsɛ bring back Kumawood. Me ne nkɔfo bebree akasa. Oh, I yeah. mean, ma me ne bɛyɛ, I mean, 70% anaasɛ bi a 60% of Kumawood foɔ akasa. Ɛnɛ manya wɔn ɛwɔ ha. Bring back Kumawood. Dɛn na moyɛ afa ho? Meda ase bebree me nua. Seesei no waa no tua. Kumawood no deɛ ɛbɛsan aba. Ba aba mpo astarte aba. Cause seesei a me ne wo kasa everyday biara Kumasi nipa a ɛwɔ set so yɛ bɛyɛ 20 everyday. Ɛno ɛnyɛ YouTube adwuma na moyɛ? Deɛ ɛteɛ ne sɛ saa YouTube no ɛno ara na saa de Kumawood no sɛ ɛba. Okay. Because CD no, CD come back no. Ɛmma. Ɛmma ɛmfa. ɛmma ɛmfa. Okay. De sɛ Kumawood no na akyɛ to YouTube no. Okay. Obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ CD bɛsa aba biom na bi a na bia 50 years time ɛne bia sɛ biribi kɔ bitumi aba biom paa, me not sure, me not sure, me not sure. Nti Kumawood na asan aba asɔre. Ɛno ara yɛ ne yɛgu so YouTube. A yɛ Ba yɛ ba sɛ adwuma. yɛnhwɛ YouTube no ne yɛmfa ncompare. YouTube yɛ short movies anaasɛ short web series a motwa. Ba yɛka Kumawood movies so a yɛnim so deɛ ana yɛ featured movies. Ebi atena ase 2 hours na part one asi ne ɛno na nkɔfoɔ ɛreka. Ɛna YouTube no sɛ motwa a motwa one camera. Ɛyɛ diff ɔn sɛ, I mean, Oh, yeah. ɔn sɛ differences wɔ mu. Yeah. Deɛ ɛteɛ ne sɛ sisi yɛ start ɛɛtu yɛn nkurɔfoɔ no fo sɛ ɔmo fa shorts no te sɛ deɛ ne yɛtwa movie no a na ɔmo fa na ɛna 30 minutes ne 20 minutes na bi a ɔmo nya nhwɛ no, ɔne obiara na ebɛtumi agyina ne phone so one hour sɛ Ɔhwɛ wɔrehwɛ movie. wɔn battery kora bɛwu so, wate aseɛ? Eti nɔɔma ɔyɛ na ebi yɛ 30, ebi so yɛ 20 so, wate aseɛ? Nti yɛn nso ɔmo gu so a ɔmo hwɛ no, yɛn nso yɛ start yɛ den ɛsesa ɛboa nea na sɛ wohwɛ koraa no, yɛ ne sɛ series na ɛtoatoa so episode episode 2, episode 3, ɛtoatoa so saa, ɛyɛ den ɛkɔ saa. Yeah. Nti marketers ne saa deɛ na moyɛ bi a Monday CD ba o, da nnwoma no deɛ abɔ agu. Sɛ abɔ agu, abɔ agu ɛmɛ bi. Okay, director, na menim sɛ some years back na wopɛ FIPAG president. Meboa? Yeah. Wonya anaa wanya? Yɛde nipa sɛ na two, three anaa four? Me ne Edi Koko na gyina yɛ. Wo ne Edi Koko na gyina yɛ. Okay. Saa because no berɛ- nkɔfoɔ wɔ mu gyidie sɛ director ɛbɛwɛ ne. Oh yeah, sɛ saa berɛ no na ɔn sɛ meyɛ boy. Yeah, nti oh yeah, YouTube na na obiara feel sɛ ɔda ka me no me bra. ba na me nso mebɔ me ho mmɔden ɛtry ɛne me nkɔfoɔ yi obiara kasae na aba no deɛ na mawe ne awie na yɛ mpanifoɔ na ɛna ebu nkotodwe pa amakyɛw. Mpanifoɔ so kɔ mpanifoɔ na ne nunu mu din no yɛbu nkotodwe pa amakyɛw, eti na akɔyɛ sɛ mpanifoɔ aka asɛm wantia, ɛkɔyɛ sɛ omem nyama no ti next term na ɔma biom na mema yɛ den mema ba, but Sɛ na sini kogu. Oh, but mɛkɔ mapa ho, mapa FIPAG president ho. Na sɛ ɔnkɔ. Dabi, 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 dabi. Time no adwene na ɛwɔ yɛ tirim na ɔsɛ nka yɛde ba bɛboa ma adwuma no ebi anka yɛbaeɛ so a nka movie no ka deɛ kɔyɛ no nkwa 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 nkɔyɛ saa kɔso na nneɛma a ɔn sɛ ɔn adeɛ baako a Ghana ha yɛ nim no sɛ Ɛduru level bi a ɔn, ɛyɛ nkurɔfoɔ bi adwene na ɛwɔ so wɔ wiase o. Okay. Te sɛ kwa Ghana president kɔ sɛ mo to small boy. Okay. Nɛ sɛ yi bia sɛ mo pɛ small boy bɛ 35 40 na mo to aba ma no. Mm. Na wɔyɛ Ghana yie. Te sɛ me se. Yes, because ɔmo a ɔmo ba no, time ɔmo sɛte movie no, de koko mo de hwɛ de koko sɛte movie no. Okay. Saa pia mo nkɔ no mo tɔn. Okay. Right? But ɔmo sɛte yɛ bɛdu series no. Me me sɛ series ni bɛgu o. Nti na me me ba na adeɛ na me me de ba no. Kɔm ma me chance ma me de ba ya. Ɛna yɛ kan wɔn teɛ. But ɔwin no kora no wɔda me twe me. Okay. Twe me na wi a me ma dwen no. Ne fa bra. Ne bra obi abɛka sɛ wɔn awɛ den. Wɔn na wɔyɛ. But yɛn mpanyinfoɔ no wɔn wɔn mu nipa. Sinifoɔ mpanyinfoɔ wɔn mu nipa. Okay. Cause ɛhyɛ wɔn tirim sɛ wɔwɔ sika so anaasɛ ɛtɔ baabi yɛn na yɛbɛbie mu wɔ Ghana ha yɛbɛ yɛbɛtumi ba out bɛyɛ producer ma youth no woyɛ youth a wotumi mu produce movie saa time wotumi twa sini a me me twa me first movie ɛda dɛm one year okay na menya chance fa ma out because yɛsi yɛkyɛ date yeah date yɛtumi date yɛtumi kyɛ date yɛda ma masa ebi ɛdi yɛ de kata hyɛ na ɛbɔ wura mu okay Ɛne ɛbaa na wɔn sɛ saa time me ne Frank Adu Pepra mo, okay. Aaron mo, Ata mo, yɛn na edi ka bɛbɔ wura mu. Okay. Ɛna mo mu bia ɔyɛ YouTube a wotumi de wo sini yɛ dɛ ɛba simple. Eti mo na mo bie kwan ma yɛn nom saa tumi de mo ba. So ate aseɛ. Ti na sometimes yɛdu obi ne yɛ kasa yɛde yɛn nsa si ɛbo no yɛde wɔn si anim de yɛ ka. Okay. Ɛna challenge bi aso ni obi Yɛn tumi hwɛ me ne challenge so. me ne papa Kumase kasa I think sɛ bɛɛ 2, 3 weeks ago. Ɔno nso sɛ na mafia game ɛwɔ industry nim Oh, too much. oh, Me ne wei mu wɔ camp, wei mu wɔ camp, wei mu wɔ camp. Nti saa camp camp no ɛka ho na egu sini. Oh, Nti na nso wɔ camp. Oh, saa time no de deɛ obiara wɔ ne camp. Adekora na ma camp no ba sɛ me meyɛ director yi. Me nso so wɔ me squad. Obi me yɛ me nso meboa wɔ mo. Wokɔ Jones so a ɔno nso wɔ ne squad. Wokɔ Jackson hɔ a ɔwɔ ne squad. Wokɔ Asalebedi akɔ hɔ a Ɔno nso so wɔ ne wate squad. aseɛ obiara wɔ ne squad ne mmaa a ɔyɛ dɛn wɔboa Ɔtete wɔn mo. Na na deɛ teɛ ne sɛ obi pɛ wɔn tan wa otumi ka kyerɛ sɛ wie sɛ to so mɛnkɔ. Ti nipa no bɛfiri nipa no koraa no wɔni baabi akɔ a wɔyɛ wu nti no Ɔka sɛ ɔmo. Yɛbɛka sɛ mɛyɛ dɛn akwa wei dwuma deɛ mɛnkɔ nkɔyɛ dɛn ama no. Ɛnkɔyɛ. Nti duru baabi no wa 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 make wo stars a masa wo ne obiara mfa no interest ni. So wate aseɛ ɛna na ahoɔyɛ a no so yɛ dɛn Ɛyɛ mmɔ. Ɛyɛ mmɔ. Na ɛsɛ twitwa nantini na ɔmo ka na Ɛyɛ ɛwɔ. true, ɛna ɛyɛ true paa, ɛyɛ true paa. Eti no nneɛma bebree keka ho ɛna ɛma yɛ movie no ɛyɛ style bi. So wate aseɛ ɛna na akɔyɛ sɛ bɛdi movie aba na yɛto movie no ɛyɛ me yɔnko ya. O obi atwe bɛn me bla na wo movie kwan bɛn na fa so ba yɛ a woyɛ yɛ ɛtɔ yɛde yɛn kyerɛ wo. So wate aseɛ nti edu baabi no na nnuro nyinaa masa ɛtumi tu yɛ tu aduro. Ti yɛ to aduro da. Bla yɛto me a na me adeɛ baako a ma me no meyɛ last killer de sɛ killer na ɔmo ayɛ de maa me o ɔmo ti mo to a nti ɔmo hyia wa na ka still a kɔ yi. Ɔda so yɛ fit. Deɛ deɛ ne nyinaa so wate aseɛ sɛ yɛkɔ asɔre yɛkɔ asɔre me sɔfo tumi frɛ me tumi bɔ nipa so ma sisi Na me asɔfo obi ma. Yes, obi tumi tu kaa fi Kumasi bɛsi kɔ Volta atwa din kɔhyɛ dɛn nkyɛn anum. Oyi baayɛ. Nipa no Yes. nipa no wɔ din. Ɔwɔ din. Baayɛ mmɔ. Baame no sɛ nipa no Na ɛba na sa ɔyɛ actor na ɔyɛ producer, marketer, producer. Marketer producer. Because saa time no ɔse wɔno no wɔ so yɛ ne yɛ sɛ yɛdi ne ba mɔ nti ɔkɔ kɔva yɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛmi san ne ho. Ɛyɛ marketers na na Marketer sɛ producer. Ɛwieɛ na ɔsɛ marketers na ɔsɛ time biara ne deɛ owurɛ ni. Ɔsɛ du time bi. Before asini bɛkɔ fam na wɔ marketer bi so paa ɛyɛ ɔno ana. Ɛyɛ ɔno marketer saa tabra no ogyina so paa bɛɛ bɛɛ from Bɛɛ 2012. 2012 13 13 hɔ ba no. Ɔpeke 2012 hɔ no ba no 2013 nti 2013 ɔyɛ saa de no. Na ɛsɛ ɛyɛ Karamode Ventures. Dabi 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 dabi, ɛnɛ Karamode ɛne ɔno a but nipa no onim ne ho ɔhwɛ mi wa ɔno abɛka sɛ sɛ ɔkɔ ɔfɛ ka akɔ vote ayɛ dɛ. Ɛnyɛ Karamode. Ɛnɛ Karamode but ɔno ɔno a. Ɛɛ ɛne ɔno a. Alright, Director Odame na megu so no na yɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ Polynom Multimedia no. Nkɔmmɔ no yɛ very interesting because we want Kumawood to come back and I say the Ghana film industry no to come back and to bounce back because ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ entertaining obi a ɔwɔ Ghana bi anaasɛ Ghana ni bi a ɔtu kwan bi ano. Nti ɛni hɔ saa na ɛha yɛn. Yɛ so no ɛno ne mu yɛdi didi. Te sɛ me nam a kɔm de me saa because mentumi nyɛ adwuma wate ase. Mama Lee so ɛwɔ ha. Na Mama Lee yɛ o new character. Ɛɛ oyɛ actress a. Sisi no deɛ Ghana no ɛhɛ mmaa no a. Mo nim wɔn sɛ mo hu wɔn biom. Sisi wɔn na sisi no. Ɛba. Ɛba. Wɔn aba wɔn aba mpo. Okay. Ɛhɛn nti no new Kumawood benge a yɛde ɛba no. Come back. Wɔn no nie. The new faces. Face no. Because na Ghana for complain sɛ asɛ ayɛ one way sɛ na ɛnyɛ Bella Asamoah na ɛnyɛ Agya Koo ne Kwaku Manu a. Ɛno ka ho bi ɛso ma yɛ movie no ɛka ho bi na kɔ because movie bi bi about 10 bi a Monday 10 10 movies bɛba bɛkɔ ne tire na ɛda wei so no ɛno ara na ɛda ne nyinaa so. But yɛ kan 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 a wɔn anyɛ dɛn wɔn antie eti no movie no asɛe ne deɛ ɛsɛe sɛ me mepɛ ɛme dɛ kakra. Ɛyɛ wo dɛ. Yɛde bɛsua nyansa. Na ɛnha wo sɛ ebi anka movie wɔ so a anka yɛafrɛ wo sɛ director kɔ direct movie kɔ direct movie ama wagye kakra. Dabi ɛ ɛ Poino one thing ne sɛ adwuma wei woyɛ duru level bi a o meyɛ sɛ wontumi mfrɛ me set bi ase mebɛ direct movie sɛ mofrɛ me a mebisa wo adwene a wode kɔ set no wotwa wie a hefa na wode kɔ wode yɛ dɛn wontumi anka sɛ bɛbɛyɛ memma ɛnɛ sika no a wode ba me na medwene ho ba me medwene wo so sika no a wode bɛyɛ no ho ne me nso medin ho sɛ ɔtaa hwɛ me a me me obi a bisa me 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 ɛna ahun sɛ metaa wɔ set kwan bi a nipa no koraa yɛ dɛ me nim no because those time koraa na na me me wɔ so no me da to bi mu koraa me di ne sika because na wɔn sa yɛ mɔbɔ wɔsɛ mmea me produce me me sika so wate aseɛ but saa nneɛma na asisi ama sini akɔ fam no wɔn de bɛsua nyansa yɛtu wɔn fo wɔn antie yɛkan wɔn antie wɔn de bɛsua nyansa. Sɛnea wode Mama Lee ɛsɛ ba ama Ghanafoɔ nyinaa anaasɛ wiasefoɔ nyinaa ehu no no ɛɛ menim sɛ woayɛ bi da ɛɛ hwan ne hwan na wobɛtumi de wo nsa asi bo sɛ ɛyɛ me director Ɔdame mede asomasi bae mede asomasi bae me ne ɛɛm JFM Jones Agyemane di nkɔmmɔ ɔbɔ characters bebree a ɔde ne nsa si ne bo sɛ ɔno na ɛde wɔn baeɛ nti hwan na wobɛtumi de wo nsa asi wo bo sɛ mede wei aba mede wei aba. Ɛbae. Kyenkyen atwan, okay. Mede Kojo Poku bae. Kojo Poku Mahala. Maame Sɛwa. Maame Sɛwa. Ɛyɛ Maame Sɛwa, Clara Benson. Me pa pa me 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 Kumasi. Ne wɔn nyinaa meyɛ star no. Me na na me pa na me movies wɔ mu more. Maame Sɛwa. Me movie bia ni hɔ Maame Sɛwa anim. Okay. Me movie bia ni hɔ na ma me twa ya. Maame sɛ wayɛ dɛn? Nnim. Mete nsɛm bi, menim sɛ wo nso wotee bi a. Wotee bi? Ɛdeɛn nsɛm? Ɛfa wo ne Maame Sɛwa ho. Na wɔn keka but na ɛnyɛ nokorɛ. But wotee bi? Metee, oh na wɔn ka paa. Na wɔn ka but na the way a na me ne me pa akwadaa no asɛm no na me si ne ne teɛ ne ne maame mu no teɛ no. But wɔyɛ ade bi na bankɔ na yɛwɔ yɛwɔ set bi so. Okay. Metwa m'ani twaa movie yɛfrɛ no Adakatea Okay. ɛna mepam saman ataare hyɛɛ no. Nti wɔn di huro no sɛ ɔdan me apam ayeforo ataare ayɛ dɛn ahyɛ. Nti from there no mekɔɔ sɛ titi akwadaa no hu me na ɔdwane. Maame sɛ wane hu na ɔdwane. Mhm. Nti no nti ɛna meka sɛ adeɛ nti na hu me na ɔdwane. Na wɔn asa de di hunu me sɛ ɔda me yere ɔda me yere ɔda me yere. Ɛti na nkurɔfoɔ nim sɛ wɔsɛ wɔasua sɛ wɔasua. Obi akwadaa mi nim wo ketekete obi nya bɛtumi a me me mɛyɛ saa dɛbi dɛbi dɛbi. Na me ne ne na ɛyɛ fine. Nti sɛ na wɔn ka sɛ wɔwe no wɔwe no na Dɛbi dɛbi oh dɛbi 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 dɛbi. Me hu me saa me mpɛ nkwadaa o me mepɛ akɛseɛ. Obi a ɔnim me biara nim ɔbaa me type a mepɛ. Okay. Aha. Ɛna hwan? Oh, eh, abɔdeɛ ɛɛm. Ne na mu nyinaa sɛ nnipa bebree nsa wɔm bi na wɔn baeɛ. Okay. So what aseɛ? Okay. Ɛyɛ na one thing sɛ one thing sɛ sini wɔn sɛ bi a UK obi de sɛ UK. Ɔbaa Lydia. Ɛyɛ wa yɛ wa artist. Wɔn ankɔ baabiara nkotwa si ankɔ twa sini. Yɛn ne ana ɛde wɔn ayɛ aba. Ba sɛ obi de sɛ oh bɛtumi abɔ artist bi de bɛyɛ bi ɔsate firi baabi ansa na ɔba meme hɔ nom ansa na so wate aseɛ. Aha. Ba ɔbaa bi a wosɔ ne mu yie. Yes. But artist ne stars bebree no a yɛn nyinaa nsa wɔ mu bi. Okay. Ɛna yɛde wɔn yɛ dɛn. Ɛba because ɛna yɛ one of a year mesimi na metwa movie. Me na mante biara du baabi na mante biara mede movie ba out. Wow. So yeah. Sɛ wadi sini akyɛ. Oh, sini mu sika de yɛde bi. Nti um, obi si ne highest director bɛn na mene ne kasa uh, Freeman. Na ɔsɛ uh, otimi tɔn movie um, 1.3 billion cedis. 1.3 billion. Ɛyɛ tete sika no. Oh, okay. Um, o highest pay anaasɛ o highest sale ɛwɔ movie mu yɛ sɛn? One thing is sɛ mintimi nka ma amount because. But range ebi from ha to ha. Because yɛ sika no yɛ ne si gye no no yɛ marketers no ɔmo ntwia mma yɛ bɔ ebi o mede movie ba na mekɔgye sika 2 weeks ebi a bɛkɔ no deɛ atɔ no yɛde ho sika yɛde ama wo na kɔ movie movie ɛni ending market ɛni ending ɛtoa mu saa ɛne na mene kasa sɛ nkurɔfoɔ da so tɔ cd nkurɔfoɔ de wowɔ cd bi wɔ around ɔmo da so yɛ de ɛtɔ so wate aseɛ. Nti director yɛde comeback ɛɛba yɛ yɛni agye sɛ wante anda anaasɛ bi a ɔsɛ still na wode nkɔfoɔ bɛba te sɛ Mama Lee a wode ne ba no comeback no de afutuo na ade bɛma wo colleagues anaasɛ the entire movie industry. Oh, okay. One thing is sɛ me no deɛ mede ka kyerɛ wɔn sɛ nneɛma no a asi atwa mu na yɛyɛ no yɛn nyinaa yɛnsua nyansa yɛntu yɛn ho fo okay. Na yɛntwe yɛn ho mfiri ho because adwuma no. Egu yei. Ɛdɛ me nkoa na ɛkɔm de mi o. Aka obiara. Aka obiara nti obiara na adeɛ ma ne yɛyɛ no ɛna yɛnam so nkɔfoɔ so keka kyerɛ sei ne sei na mo yɛ yɛmpɛ sei ne sei ne sei ne sei. Because ɛbɛ start egu no fire park foɔ yi yɛ ma yɛkɔ the whole Ghana rounds ɛkɔ bisa ade koro nti a movie no ɔmo ntɔ bi mu. Nti yɛn nyinaa sɛ yɛtu yɛn yɛntu yɛn ho fo. Na obi na bɛka kyerɛ obi sɛ sei yɛntu yɛn ho fo. Okay. Na adwuma no Na ɛyɛ na yɛn ha dea. before just before we go no. Ne yɛ sɛ mafia game mo directors mutumi kɔ meeting sɛ artist wei yɛn kele no. Ɛyɛ yɛn ayɛ kɛnkɔn agya ko ɛbɛkan sɛ mo kɔ no ho meeting sɛ mo mo kele no industry no. No kɔ bɛ no. One thing is I'm nkyerɛ pɔn no hɛ. Movie on. Ansa na wabɛyɛ star no. Obi dwa tire na ɔkɔ ne nyinaa na ɔde abɛtwa sini na wo watumi abɛyɛ star o. So what I say? Sɛ wode wo sika bɔ wo bi. Na onipa no abɛyɛ star na akyire no ɔnsan dɛn emu. Sɛ leader gyina ha na ɔbɛyɛ star na afei mefrɛ wo sɛ te so koraa wa. Wombɛ sɛ ɔbɛba na wode meba sei ne meba. Ɛte so so yɛdi nkɔmmɔ. Artist bi ba ne ɔgye 1000 3 days bi ɔtu ne pay mu. Yɛsu sika no sɛ ne yɛnya nti saa no yɛsɛ kasa. Oh sɛ akɔyɛ kɔ ɔkyerɛ ne ho nti yɛn nso yɛmfa obi so foforɔ yɛ dɛn ɛmmra na yɛn nso yɛn ho yɛ dɛn ɛnhan saa na ɛteɛ. Nti na mo hu no sɛ obi ɛyɛ ahomaso wɔ sɛ mo yi ne firi hɔ. Oh yeah, sɛ yɛyi wo firi mu but yɛmfrɛ Nti deɛ wɔ Gyako kan adwuma. no na ɛyɛ nokorɛ. Oh, sɛ ɔno ara nso onim ɛduru baabi no sɛ saa na ɛsɛ si saa na ɔsi esi kɔsɛ ɛduru baabi no na akɔyɛ sɛ nkɔ wo sika kɔduru so level bi nkɔfoɔ frɛ wɔ adwuma a womma ne adeade a next mɛfrɛ adwuma tu no wɔ ama next adwuma mɛfrɛ wo mfrɛ wo nti no sɛ deɛ ohun sɛ sɛ obi abɔ paa sɛ yɛ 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 dɛ yɛ kele no fi system no mu no deɛ dɛbi dɛbi, but wo suban no a wobɛyɛ no saa suban no ne saa do bɛyɛ dɛ ɛɛba fam. Alright. Yeah. Alright. Nti your final words, futu bɛn na ade Ah, ma me yɛfo? final words deɛ me se futu a mede ma youth no nyinaa sɛ obiara yɛ respect Ɛne directors. in, industry no nyinaa Industry kwan a nyinaa. yɛbɛfa so a yɛbɛ Ɛno ana meka yɛn so ɔmo nyinaa tete no deɛ ne yɛsie no yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho fo ne yɛn nsakyera yɛ adwene. Ɛno ano no kɔsɛ sɛ adwuma no ɛgu so a yɛ meyɛ de biara meyɛ adwuma. Wokɔ ɔda me TV a YouTube ɔda me de biara meyɛ adwuma ɛti ɔmo nso a ɛyɛ ready sɛ ɔmo nso ɛbɛyɛ no ɛna yɛso yɛgu so yɛ dɛ yɛboa wɔn yeah. Okay. Mama Lee, kasa ma yɛn. Ah, deɛ mɛka ne sɛ Ghanafoɔ, me fansfoɔ, monkyɛke Shekila TV. Wate ase, Instagram police, WhatsApp ɛna ɛkɔ. Ɛno ano no. Hwɛ Instagram police, wobɛhu Mama Lee ɛso wɔ mu. Me din yɛ Armstrong Paulino Ade. Kɔ Instagram Paulino_com ne kɔ follow yɛ. Subscribe to channel na click the bell notification no. Sɛ na ɛbɛyɛ anytime we drop any interview bi a na you get it straight. Na meka kyerɛ wo sɛ the ribbon se bra na ɔma ho nyɛ fɛ ɔyɛ ɔbaa nko adeɛ a wig no ɛyɛ kama but ne boɔ ɛɛfo ɛna wopɛ sɛ ɔyɛ decoration, wedding decoration, party decoration so a frɛ mo 0546925622. Mede mo bɛsi a yɛakra mo.